Watu aso amea mpaya manana nina safi ebesi yada wasi chadiye ni achadiye penya chani eba yomaya kaya sasi efi akumamu Impressed Kima and now you say a people are you. That's how we are. Osiada, Sassin wanted to do it now, you were at the water. I am Kaise saying, I'm top in the answer, any BBR when you make one out of the money. And I don't pay a gay. Yes, I was over to super a group. Yoma akai asasi so na onam so ebishira ye kwa bo no so odoba Yesu de mo na ya bo pai amen amen ofa we nyina ye be sorry na na mo ade betina se
I can hear the story. The restaurant. Abraham to us. Oh, you Yamia, you are Fata, Obre Pona, Osado, your man, Mama, Abatina, Utoso, Say, oh, you're Yamia, oh, you're Yamia, oh, you're Papa, Afi abripo bebre ana ye kaya tiasifo ye kaya emu asikafo ni diefo ye na na so tiase baby awo bia senana djuma ye nti na oba ye bia bompa ye de na ye sifa ma ye na chase ye bompa ye de na ye si papa na na ofusisa po a otosu ye no ka mai ni kafo ye Papa, you don't have to thank God for his unwavering, unchanging, and unfailing love that he has bestowed on us, that he has bestowed on the lap of his son. Starting from January to December, we have begun to open a home of adofo a wo fidua yi mu nyina ye na nyame ase fa ma pacha ko pa ye na nyame ase fa ma aywe obusia na bia no nyame ase fa ma ye ta ya ase ya ma na ko ya fona ko pa ye na o ase fa
ma ɔman ɔsi yɛn nananom mfomsoɔ bi a wɔyɛɛ yɛn ti nkyima na ɛsoasoa mu bio yɛbɔ mpa yɛsrɛ sɛ Yesu baa sɛ yɛnya nkwa na yɛnya ne so yɛsrɛ sɛ ɔhu ɔman yi mmɔbɔ ɔgyina yɛn nana so sɛ yɛn nana yɛ mfomsoɔ bi pa ɔhwɛ ne mfomsoɔ ne ne brato so na ɔnyɛ biribiara na ne bi saa ɔman yɛsrɛ bɔnefa kyɛ mfama daaman kuro deɛ yi emu nipa yɛn nana yɛbɔ mpa yɛsrɛ bɔnefa kyɛ ɔmpa yɛ srɛ bɔnefa kyɛ mfama ɔman yi ɔdi ɔwɔ ɛtiri wɔ nipa ni so ɛnso na bi yɛ ebi yɛ nana yi to alamoni a ɛnhyɛ pa a ebi na soso ɔman yi so ɛwurade mu yɛ kɔkɔ ɔsisɛ wɔde ahwɛ mu ni hɔ a bɔnefa kyɛ ni hɔ tibire mu yɛ so ɔbɛkɔ ne kɔtɔ dani ɔyɛ Solomon na ɔbɔ mpa yɛ na ɔsrɛ ne ma yi ɔsi ɛwurade wɔ ɔman yi bɔbɔ wɔ ɔman yi bɔbɔ They were directed by the Holy Spirit. Yɛ pɔmpa yɛ srɛba yɛ ahoɔden yɛ mana koa. Nyansa. Okai kyerɛ sɛ ma Luke chapter 2 verse 52. Ɔsi na Yesu nyini nyansa ne kɛseɛ ne Nyankopɔn anim nipa nkyɛn. Yɛsrɛ nyansa ne amana koa. Nyansa a wɔde ma Solomon. Awurade mfa bi nnom no. Nyame wɔ nkɔmmɔ yɛ ne kwankyerɛfoɔ. Afoforo yɛsi mu yi. Ne wɔn nsa ɛbɔ mpa yɛ ma ɔkoa ɔmpa yɛ ma no. Nyame wɔ nkɔmmɔ ɛmbra na koa so. Nyame wɔ ɛmbra na koa so. Ɔsi ɛdɔm ɛne sa yɛ ɔso ɛndakyɛn. Without the guidance of the Holy Spirit, His servant can't complete this task. Awurade akɔ ne mpa no so. We are praying against opposition. To be here, but man, I was so near na poor. And in a hini, you do soon, you know how a man here, Baba. Dress up me at your says, yeah, no one now need more job. And then you need penny to be here. I won't want. Who you want? Show it in the man. Now, who are returning the Dukopa or see father? Yeah. Mala ndi wo ha obetimi di nsa si ngwa kase kana ba no ha o pie no be kama binti
Let's just say na ko ani obia ye ka cheru ani se to be dia no sorry etie na ko awu dia no ma na wo so etie na ko endete ya wo se dia ye ma tete no wo no nyam ya tete ye no sane no wo sane to be dia biara awu biara e be ma na wo so etie na ko awu Yesu dem ye dia ye mo paye ya mo paye ye se wo se wo ni ma years ahead already adi amana kwa osoro na dia kwatiti ame ya mala kwa shela isa tumidia biara ya palidia biara ya kwa kusura na wewe hapa ya mala kwa shela isa ya tumidia biara tu ya palidia biara kama tu kama Yesu Yes. And came young to us. Jebesia, the young opposite, you can't copy at the fantasy. Large part of the part of the or sit Nasa of from me. Metal. If we said, yeah, bonfire slept up for at the Amanakoa, the Bushia, Natrakunya, and in the Krodi. We are praying for protection. We are demanding back for and to creation. And probably and so obiti poison in so much and wounded part. The womb and the home, however. Yaribody between from not yet the Sumona Abbey here. Yet, Papa, you said, I didn't walk away. Oh, manager for the NCC Korea, I can't also deny. The Papa didn't even ever work where you are. I'm a doing someone here. The power of God should eliminate that person, that enemy in the name of Jesus. Papa, you said, I'm not from a Korea. Seven from an aqua. Yes, Christian. Papa, yes, and the Amana, and yes, Christian. Korea, for Jesus Christ. He came with peace. That is divine protection. Yes, favor in the Amanapoa. Amen. Men of influence, gifted men, people with resources. But if you are not quite in the sea, I was sleeping money. A favor and tonso. A quiet who could be able free table catching. Yes. A radic what from family. Some minister did one in the Casa. Minister of Rose, one in the Casa. Say, soon on the money, Maya. A radic man acquiring Munyatu. And to David, a catcher in Basolomo. Say, baby, I will be copia. Say, oh, Maya, a yes, sit on. Oh, Maya, a yet time. And you will quarter and I'll go see those who could be. It's a favor that was Solomo's. On Casaya, now here, now we're dying your mouth. Yeah, Papa Yakachera said, favor, and Malana Quasu. Or Piena not serving the Amana Maya. Or Piena no Pona appear Aman. Yes, sir, can't work for your back. Chasera by a camp work from. Can't work for public.
open a whole program. So people so immigration, people so soldier, people so fire service. Now who enter your phone? Now the person so yeah, you bring your time, you will program. You bring your public people, you will program. You bring the minister, you bring the ones that buy her, you bring the police, you bring the soldiers, you bring the immigration officers, fire service. So what can you want? My near penman and now. And until 2 me more can you and a year Matia. Peja Wakua at an Abautuma in one new. So 2 many are wanting a grand sign at the Aman. So Puncho and so Sepepa Crodiamo. Erade Papua the American is that 2 million. Amen. Erade ma abai achuma. Beba abahwehwe wo wampon a. Erade ebeba damai asase so. Na emrantie ene ne mabawa ebinya biaye. No na odonfo yes, Fatom Wakua and a Oma won Sasso be a ready go to me to my bambon and an impending phony on my yina Etia. Sonetaye, sure the crime. So a poor a tune and the night, baby will be to be a. When you young and turn so. Amen. The Obeka Diara Emrade, my emblem. Nancy and Maba, where will produce one air walk punch will one air walk of my move. A radiator on San or doing in our bar with him. A prayer wish less more. Na Erade wo do na koma so eba na won so abeboa abepeja da mamai Erade wo nga eti ha nyina edi agiya eni kabia amabudi ebo afi benye na ene ne panimfo ene omai nyina dia ya obeso ana montio biara Erade na emremu amen yenye shira na ema wakoa na hinye Erade da che eboframpo aba no ba behu watawasa for Erade asi yedi mofra a ewo da man o mai mu nyina ba wani amen papa de waka afa mofra nyina wo no the express amen ehia katachie ehia prepon amen waga Erade ojira ba bia na so okasa Erade woni onyam ato won so ma mofrai Erade onyini pro Erade ni awaka fa wo nyina ma embrem obambo enye kese ewo oman mu na eka nana ene ni panimfo ana hokafo nso Erade obie na no atie Dodene sabe sombia na enye isra ayishia ononso aboa na wonge ni bienso etumi enye jiwa yare to free road ye mu na ma wa pasa kese no
Erade de ebati biara yɛde ayɛyie yɛde osebɔ yɛde asida ama wudi konkron yɛbisa wo di mu nti yɛdum sɛ wobɛyɛ yɛyɛ bisa ɛne de ehia nana ɛne ne man nyinaa wobɛyɛ ɛwɔ Awurade Yesu Kristo die mu onyame a ɔyɛ agya ɛne ɔba ɛne wɔn konkron ne die mu amen. Amen. Tempo yetua yedumeni yeso na kasa ye mama enya na tiese wepese obeche ye kakra ale ko kanko pese obeka po waye adoye na wache ye kakra ma opese otiche ma ena na so brante ya usi na obo afansi so wepese obo mama so asamoso so eba so yesu yo kwa kakra se yesu so afi yesu ebechire ye so kras so ene achire na ene na trampo it will be every day you will say every break every presentation we are na the introduction so at was let's say the human yellow in eba my group we were here represent medical in ama hope asafo obo ayo presentation obo we are na so ama na trampo the presentation of all so at was is it is your business upon you. Praise God. Hallelujah. As we enter the Amen. Amen. That as a body I say, said na horrible. And I say that is a canon. You know, I saw Africa on video. But this is a big fracture. When you cry, once a year, opposite. I buy an effort and then I will. It's there as a person buyer. Any Yasofo man, as a company for you could tell some what creating sir. So, sir, Nanina, a few echoing, how be a Mameson body, a show. I said, as a provider. Probably the original is watching. I was too much. Saturday, there's a lot of money. Abraham will make presentation. Never preaching, and I'm into home. As the Africa for the place, the market is a one year diaspora. It's a black, who yes. Now, yeah, can say you come. Yame, my
Yesu entemana ye de kekere wo mo nti wo so na re abatan a o mo hwe ye na wura Yesu Kristo so nti ye ya papa let's be soft for e ba so re yire wa ha na da ro ma omura na me mama anke kan soft ono so yire wo ha mama o mo na me ka Yesu o mo na ti Yesu Yesu mama bo ha me obi di wa wo so na mai ma no I crown, what is your in your company? We are the mirror, Utimada, oh, sister. Hello. Yeah, so you call press people. You were your baby, a friend of Atawa. So, ha. Atawa. Victoria Asantewa. Madam Victoria Asantewa. Doris Ajeman. Madam Doris Ajeman. Madam Doris Ajeman. Na Victoria Saponso Eba Victoria Sapo. Yeah, my hair. Africa for sorry, Tony, I do be waha. Sorry, Tony, I do be. Na open presentation na mai. Ana afi na ma for the listening na me do. Eti oba yetuwa. Oba beje na ikini ba omo aba ya ko so be no de. Atane inya so mu beje. Ata so di ka ba ti beje ti so be ka se we.
Abena comfort. Abena comfort. Nana matches so also your bar with you. Team now, what you cap no? In free more, university under 17. The one we have Sunday special. Sunday special. I see Soccer University under 15. Soccer University under 15. Tima, and that's all my career. Ochina ubisi ya nukura na ukwanya ufaso ada umwedi eni atire no nti ebe fasa akonye iso na introduction no ye peche mu bienu asafo no ebe ye ewia na anane na transport so ana wo edi eni atire ya ye pese timidane edi ama ye senior president Apostle. Amen. Yes, I'm not telling you that I can't go on and I did not. That's also. You want to say, what I am going to do? See, that's so brilliant.
yɛda mo ase sabi bɛda yɛasɔfo a ne nyame nam ɔmo so ɛdi dwumadi adi akyerɛ yɛasɔfo a praise be woba yɛ hɔ a ɔda yɛ ano ɛyɛ sɔfo ɔne obi bia sɛ ɔne sɛ ayɛ yɛsɛkyɛ ma ntɛm ano praise be asafo nyinaa ɔne yɛtwɛtwɛfo ɛyɛ reverend set ɔsu krate papa yɛma mama so ha mama na yɛ kyɛ na de no mama krate akɔbɔ sɛ mama saa na yɛsɔfo ka yɛ ba ɛsɛ ɔha mbɛgyiem nanso na sɛ ɔte da aman adeɛ yɛkɔ bi a ɔka yɛ ho bi ɛyɛ yɛ papa bɛhwɛ ɛntwi bɔɔsi akɔ papa ɔsɔ ɔte da aman yɛ a ntɔn yɛ baabi a ɛkɔ a ɔka ho bi papa nyame nhyira wo ɛna yɛwɔ yɛn maame sɔfo wa yɛka sɔfo a ɔwɔ titie mu ɛwɔ ahyia mu a ɛkyɛ bia na ɔsɔ bɛyɛ sɔfo ɛyɛ obi bia sɛ mama kilo bɛti ɛwɔ na bɛti eti ɛkyɛ bia na ɔsɔ mama